Arofum je kisi nkomo obi bia nenso na me do obi biara se monda so wo ha se mo besua biribi dodo ano mo ha dada ene wonna afi na omo nso abekan ye ho no imamo akwaba na me hye mo bo se abiri biara no besua nneoma ebeboa yen amamre ene yen dada asetena itituru ene yen kasa no dia mesrewa ne se aya na mfoni no ebi mu ano odin nti mintumi mfa nto ne tituru ne se dia mfonina ekasafa moa anase ekasafa sabi mpreduasa nipa ho akwa no ba bia yintumi emfa nto ha no ne se nti na wato me wo YouTube edin no eye Ogu Akurufa ana Facebook so eye Ogu Akurufa ni nyina ubenya mfonina mentumi amfa anto ha no na wahwe ewo ho nso mesere se utumi anado nsa abo akoma no so amame na afi eyo fen so na pese unia bi ehu bia na wache ama unia no nso ensa aka bi ene me de nsenkyerene a ekasa na ebrew na kai se nipa biara na dwemu eda ho no na esese okasa eno nti ekoba se onipa bi asabi mpreduasa oyo omum no ono de etumi ede nsenkyerene tisenensa ena ne honam akwa no bi etumi kasa kyere yen na ene no me wase ebetro nsenkyerene bi mu a ekasa na enye dia ano ena eka ebia na esi apakan ano na se esi ahemfo kyiniye eso anampo ohene bi adwene a egu ne kon mu ena eguso anase ebia na ohyepetia ena sa nsenkyereni ewo so eno nso ewo ne nkyerase a ne nyina no mre no kɔ animu no mekyerew ne nyina na kai se uhu se ebi mu di nkomo na omo mfa omo ano enkasa te se dia mekasa ya utie na eye dia omo ye nsenkyerene a na kai se bibi atokyema eno nti yo ano nsenkyerene yo etire nsenkyerene yo nsa nsenkyerene yo anan nsenkyerene yo ani nsenkyerene ena yo abatire nsenkyerene na kai se san nsenkyerene nyina no yo bi nso ewura mu a yedi edi dwuma na wo adesua we mu no obehu di ntira yenkyia obawarefo ewo akaman mu se onipa bi sopre na no anase osebre na no ekyerɛwo a na eye atemdidie mekyerɛ se nipa no ama na no soro no ekosoro anana no ni nyina wabuma no na ode akosoro mekyerɛ se wa isei nemum enka bibiara nanso wo yensenkyerene a ekasa akyerɛwo sana se obi eti asɛm bi a otimba nanum kakra na yesa asɛm no ama ne ho adwiri no eno so yensenkyerene a ekasa se uhyia obi ana uhu obi na nipa no tuntasuo ewo wanim ana se uhu na otuntasuo egu famu a enye dia esene no bi o nemom ne ano aboa a ogya to fam no ya timdie a etiawo na se asɛm bi nso eye obi nwanwa sa nipa no etumi bai nanum ema yehu sasɛm no abɔ ne pusa ana se eye no nwanwa kai se obi mpene bibi so se oma adekoro ebam anase de wo ka no ompese be koso a utim di nani nso eye nsenkyerene ekyerew we ka me bra abofra bi ne maame akoba bi na abofra no omo wono wi aduan na omo pese omo ma abofra no ebi na ne maame nso adikan atunefo dada se ma okoba bi a onkodidi omo frɛ no na maame no potwere na ni ekyere no mekyɛ se oye bibi se no akwa no ka kyerɛ omo se na maame ebubu na ni chie na obi tumi bɔ nani ekyere obi bra opese de nipa no ye no okoso ye anase nipa no enyae ni titiru ni se bedwa mu ba bia nipa nyina edi nkomo anase ba bia ye ka asɛm bi na nipa no eye dia ense na emfata no ne yonko etumi ebɔ nani ekyere no ema ojade a oye no anase otokoso ye dia oye no na se obi nso eye biribi na se obi potwere nani ekyere nipa na
na ɔkyerɛ sɛ ɔne nipa no anya adwene na anichibuo die ɛyɛ mmaa adwuma nti obarima a obu anichie no aya na de wo ɛtoto ɔbaa ho na kae sɛ anichibuo nso ɛyɛ atemdidie na ɛwɔ anan sɛnkyerɛnne mu no so panin bi kasa abɔfra bi ho na abɔfra yi de ne na ɛpempem hɔ a ɛnkyerɛ anidie na ɛkyerɛ sɛ dia ɔpanin no ɛkyerɛ abɔfra no sɛ wɔnyɛ no ɛkyerɛ sɛ abɔfra no ɔnyɛ da saa nso ɛna obi nso tumi de ne nan ehwirihwiri ɛkyerɛ sɛ asɛm bi a wate anaa dia ɛkɔ so no n'ani ɛgye ho obi nso tumi de ne nan ɛpempem fam ɛde pam obi efiri dia ɔyɛ no anaasɛ baabi a ɔwɔ no ɛma nipa no ɛkɔ obi ɛka ne nan to so a na ɛkyerɛ sɛ nipa no ne ho atɔ no anaasɛ wanya ne ho baabi a ɔwɔ no ɔwɔ ahodwo nkyerɛ sɛ ne ho adwo no ntira sɛ woyɛ ɔbaa na wote hɔ na yɛka sɛ pepa hwena no a na ɛkyerɛ sɛ wohu guɔ anaasɛ wodagya ɛyɛ ada abɔnten ne sɛ nti no na wakora wo ho deɛ ɔnte kasakona no ɛtumi kɔ pepa ne hwena no ampara nanso na nyɛ saa na ɛkyerɛ ɛyɛ nsɛnkyerɛnne a ɛkasa no bi ɛno no wei no deɛ yɛka ɛkyerɛ a ɛyɛ kasakona sɛ obi nso titi obi nsɛm a na ɔkyerɛ nipa no sɛ ɔpɛ no anaasɛ ɔdɔ no ne sɛ nti ɛna ma okunafoɔ okita nhwiren bra ne kun afiri mu na yɛyɛ ayie no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛbɔ no ban afiri saa nsɛnkyerɛnne a ɛkasa yi ɛho minim sɛ nyame yɛ adom a yɛbɛtoa so da foforɔ media ne ogu akrofa na ofrɛ me profo amagye so me papa se mekyia wagye me so sɛ ya adeɛ na nyame yɛ adom ada foforɔ wobɛsan ate me nka nyame nka ho